One so. It is a. Pacho nyamiado me hoye. Yo, me wa Bible correct before focus ya nation apopɛ de. Champe Bible. Ko ya sorry. Ezie. Kron nwankodo. Dia koye. Yo, una odi ka me say ezie ni awoye kokko. Peja. Ya na mo ye breki dodo. Mo peja kosoro. Nine ezie for no man so pepe yellow color. Mo ta de ba hase. Peja na peja babro no bodi ya me. Eya me. Hana nyameche. Mi kura me Bible. Me kura me Bible yi. Ejina SDA nyamedin mu. Ejina SDA nyamedin mu. Sa asam a me be kan. Sa asam a me be kan. Me ni toro. Me ni toro. No kura nko a. No kura nko. Onyame boa me. Anada na wusu. Aw. Ye gudade. Enkura nketoa kokwa wade bone. Hwetiri nwi pa se bagbushio. Sa frobedemmew. Se broni wa wu chairman yo. Kire se ememu wa ba nyina tete atotom ene ye hankrofo mama ayoa wo munya wo mu a sabi wo madi wo mu se ya no manyenyem ye wi ane e de ho aka wi ane adwane asem no minni so me hadi abobo ba no a sa na be kwa wi. Yes, of course. Say ya ukoka so family be ifo eyen mama hana ma one so starting na wusu tina me ma ye home so kakra asembe na abaya Mamba cho de wie hu me anya bone e bone kra mpanifo se ekuram yo bube be ba cho me ne abrante bi na wo na efe na Alex Michano ohu me afrancho tata na mi sun adwuma na odi hu me nti adwuma na wapo hu be ba cho de bi e mo amampo Mamba cho mi hu no Nyinsen bem. Ebebem. Eno ko ni krom. So ko ni krom me hu ba bia na ofinti. Enipa nam ne so. E ma ne de ne ba ode ba krom anum no. Ode ne ba krom na ni sister chem ne hono kwan. Ena me krom menim nana emienu ko krom anum ne ko hwehwe no. Krobeso. Ewo adwureti ampo bi. Kwiadon ko krom ho. Me ba chan ampo bi. Yo. Hono free. Me ba chan ti ko e no ampa. No odi kan akodi hu djuma aka kire no na so ne obi anyinsen. O maame nti maame na je yafe oso ya wambo puniti na numu no nyinse ne baaye no wanfi me akra no ne ho ne maame to so nyina wanfi me na me bom no sia no no wa de adwuma ba cha na o twa insu ni bi ke ota na ta fe ne na e ba so foforo eyo ti numu am de hu no ti ma cha ba sa no na me wo ye no ewie wa metu ne badin empo akra me wo am da hospital wa ma me yi me free hospital na busuanfo wonyem no na woni na setena no na ewo ho be ba cho tam no free kromonum no o free me hanum na o ye ntam tete ye ntino ye mienu no bia hu ne hu biem kopensam de wo ye o ba na nyasen 10 years na o ma na yesen ba cho me mienu woni ni nyina woni no ba cho da abi 81 ne de ne 10 years ena de otoso mienu so zen ono so 5 years na o fi zen ba cho me bro 30 mo 32 ase wa de sala wa ha de hana polina wa de di kusie de kansa o pro di polo chidia de chama yo na God the comfort pesa de priscilla koto di kunto mfa wenka ho na blewa wa ba pesie anu guso na blewa wa ba pesie lady bi anu sonson hey come on order you court 32 hey yo auntie ma wa wo ban fie du fie nu yo kasai ti ma so ba sa no na me wuwie ye nti me wuwie ne nyina mu no wanfi ti e ho na ne maame ne nya panyin ba me nchen e wa aguna bipua date ma aguna makwa aguna bipua na me ko aguna hospital me free han mo ko no nti ba sa no na ja akra ne nyini ye e de ya ne banda so me ma ne hu no na me de ne ko no ti me de ne ko ye no e na oso akra ne mu ti me say that time na akra no 7 months ti no se me so adwuma no ti akra ne nyini ye adwuma na wusua no ba to ade pam mo nti akra ne nyini ye no be afe ene kakra na me say me da akra ne ko adwuma na okotwa kwan kesi ne so ne ben afrancho main road no
ena meyeye ne papa nkasae che kasae no se me farma no ko na adwuma nye nti samde ne ba obeso ni mu amam no metimi esu me adwuma no na mde ne koi odi wo ba ne koma be ma me ba chan na be ma ne satan no wawale pa satan no wawale to je ne ma hwan me ba chona ne ma me wo honom ti akra no nana ba chona odi ne ko no ofie sei me ne ko no wa fenefa afenefa na timi te wo ba ba chan edi ne koma obi esa se ma chona me ni obi wo so mi na wo ma me we ba chomu ni honom wo ma me oni wo se wa firim ai wo ma me ewu wo papa nso e ba chona to sta kafra ate abaya ya mo nwene mo na mo hunu ba bia mo firi ba na mo boy samboto ni koko boto fenhihye mo ha mu na mo se wo afifi mu dia blanta dia jake ekote de na mu wodi be wom Dr. Mensa Transway ade akoda sabi ekson waye janka wisia ka wo dia ni wadwuma ni wo hwemo sua Alessia PJ ye kana so afranchi kroboyi se ko hani pechi den e che frag isi shape so ta wo risi so jatadie e tu se wo dia akoda afene fa no koma wase wo de koma no na adwuma no sua be ba chan ti wapo ho ba cho mentimi ampon me e na asa anyemo yi be ba cho me ko duru baby na chese wo de wo ba 1.5 year na koma wase se wo sua adwuma no wantimi anhia sa akofa ba ma wo fro ko me ka se me ya de me wie ano mo ne wie de ka se me ba cho ntino se akura no so wanyini o 10 years o ko school ora so o wase no me ba cho oba me nchen odi se no ba ho no odi 8 years okay e ye ne so che wo ho ba cho na de bia me ko hwe no okay mani yo te ba cho ba sa no na ma me ne se akura ne yale be 2 years mu ne ekoi no so yare na me bu so ma me no se wa yale no ono nche na nka yare ko ne nkyere me ti da from the mamba cho de yale na odi wo yale ha no eno o se ne be ma na we ka se ne cho no se be ma ne be ma na agunsa no ko nim se akura kwate ha ba bi obola so na pa ne to se senyo to aka na twetwe ma san de bi metu na mo na kokoro ma ko hese akura no siti ena me ko ya mpa na akura ne yale se da waka no o so ntimo kro mpo enya ne ho hye wo da fa akon akura ne da ho no ena ne be ma no ko na ho agunsa wa me ba cha na ho agunsa no me sa akura keto gonoria na me ba cha da bi ne dia me ba cha man chensa akura patin agu no ba cha sha na apai saneneti ena me se me ntena se e ma akura no won fi mi sabla ma ble nyina no to se me ko fa akura no de ne ba ti dana na me gina so na ma me no wodwem ena me friend se ma ba cha ma bo ena so no so ba nti kwans na ma me ne bai ena me da akura ne bai ti me ne madu ne so na nsa ne nko me se me ko fa no no ma me ne mama mpo madu ene place bi se me fama no je no drasto ejum o so me djuma me no waje no honum to de kan mama anyi su ko me ndima mpo madu de enya dry de makura se de ye ne be ma akra ya le hospital ena de ne ko no kre entina me wife bi so ye honum ena wabie pharmacy o panani adam de ne ko me ko kire no ena ma me ne hwa akra no ansa me ne be ko me ne ko chen pa from ani hu se na akra no eye no timene ko honum ma me no wo ne pane kama ma me twa aka ji no de makra no any months na akra no to no ena akra no nche ko school mo ko no me ko fa ne baaye no ne papa ne ka kire me se me kra ene de se me na free mpo bi honum aba me nchen na eduru bebi no niska na mo agya ne mu na ma me so ka senya mu me fra ma na me ko no se akra no tin sa na no raho o to wono ma no raho tin na se twa se me ko fa nde ne ba me nchen na me de ne ba me nchen de ne ba me nchen no ela papa ne se ye pa so ma ko fa na ba me nchen na obeboa me na ese ni ma nko ye wadwuma semu nti obeboa mama akra no matimi ahwe no se you nti me de ne ba ye no some months na mu no send me 100 cedis hana asem no ya ye ne long e de na asi e ba tse se no shakra no wo de akra ne ba ho nche di sen ba tso nyamba next year na 2 years ni sika sen na ba ho sika ba mo man se be endu 200 Ghana na yusu no waje atwa be ba tse wajai yeso e de adwuma ba tse se adwuma yan ka se de minim ti ba wo ba ye ne se e de na ye de famo awo so ba mba ye ne se akra no obi school okonanim o mehwe ne ba yo abi je ma frɛ no wo fra page ni ma ye
Ante say wa ma he. Yeah, man. Yo, where do me frɛ wa wiye ya nya bɔne. Ya frɛ me wo ni. Me ya dwuma SOMPA TV so so ame. Na baba we bi ya frɛ ne ha na nyame kyɛ so no ba le sapiaje wo ba. Nukure ni odi akola ne bre mo afe ne fa. Motimi akola na me na nya mfie nwotwema ya de. Na wo sisesei akora ne ba ne nkyɛn na me sɛ hwɛ ne mu ayɛ den kakrama no. Na wonti apiaje nso nka adawuruma. Oba tampa obi antimi nya de waye beti akoda afe ne fa hwe no saa no ni aka no ne dos eti ye ne den pamuchew say o say Akola ne no ba ko pe no wo so an gom no gom na me ko ne nti o ba e no che nti o nti ne ma mbisa ha na se Number ba kokra bisa hana se hana akola na ho ko tumi ahwe wata oye di makatra na se na ko ma di akola ni na me ke ma adu wasu oye di makatra na ni nyina no e me mpa ko e ba de winya wo akola no mo ti ku no eti na kra wo ni pato pepe ya pepe inti ni akola ni die na kaminya ne basa na me pana na kana ko du e ma so ntie ma se na se onu kra wa di be dia kwa ta ka ni ta me ma ni ta fi se me panwe anti say why we di e ye nyina ya bo ma baso no wo se wo betimi ahwe no ne wo ntimi hwe no a eno nkyerɛ sɛ da bia ne papa wɔ nhwɛ ne ba wada wo ɛne apiaje nkasa na wo mɛboa ne kakrama yɛ nyɛ sɛ mmara deɛ ɛmfa ho sɛ oni bi yɛde ne kɔgyina kɔɔto sɛ oni bi wɔ bi wobɛhwɛ ne ba no te mesrɛ wo ɛno na mɛka kyerɛ wo sɛ me nso so nsɛm ko so yɛda ase ɛnyɛ sɛ no nti no me ma ne nkyɛ akɔla wɔno ankasa particular no wɔsɛ bi ate ne mfa namba nti wɔno ne namba a wɔde tia ne ana me de ma branch nti wɔn fa na plenya ɔno ne deɛ ɛnso yɛm sɛ wɔn fa nti wo mara me deɛ ɛnyɛ nipa basa mate ante sɛ wada wo romanti apiaje wɔ wai me tia kasa me kasa me mu a ma plenya sɛ akwala ne yɛbɛyɛ ne den wada wo roma akwala no se ti ase me muni dia ye ba ya ne se on pa ma de me da bi ono so da bi obehwe na ade enti eno de no ante eno so ye nka ne saa ena se be unso ye ntimi nunu bebre wo ba no na akofa ba enti de metimi a wo be ya boa ya ne se papie je no ma ye why na won hwe ne ba na oba tan ne ti ase a wonyale bibia ha ne de emra mu no ese ono atimi hwe ne ba na apieje ni so be som bi se eja ti mesrawo ento ankopem ne na awotwe be san be ba upum se hwe apieje no ma ye why Martin da se bru da se nyama